say ya na enkola no ho ye memobo na emma no so when you buase ntinka wo benya mesro Akoma FM 87.9 no duduru ho se enye ne dia se de te bia nkene nyame adom ai anka nyame adom ye ba yire na jiska ewurade nyanko hye ahye me ya na ye me ya no anu na ya na ye wo ma me sika ye okobo obo se ye operation na Patriko enke obetua Yantio Kilantio we Kilantio Yakwa mutimi ma afi de me gina ho a na Kilantio Yakro we di se me yakro me kwacha ka me pressure Kilantio mutimi ya de ma ne ye me yama efisi ebi ni fie enti wo abusua na ahwe wo baako no papa no wadwane agya wo first one any ho second one any ho third one so third one also better say kre no okasa second one so no papa ne senya na dia ya na me ne no ka wan say bisa say na wo dia wo bi awia wo senya me dia mutumi ya de ma ne ye me yama we mesi na and mesi me gina wo yina mesi he akwa we woni o yere ele want na yere enti yamfa ho se wo chire wo se wo chire wo ha ma ya ade ne e ka da ho enti wakonu nko ade na ade pa ba ne de akane de obuwa ne ka ne ma me aboni nyina ye baji ni nyina ade ama no mesi akura tempe so a wanfa amre no ne niam a want to nyina nke baji hu sika nyina ade ama no enti me de me wo ho nyina no me twen se die ne beba na nka wo ba hu so we ne ya na ama mani abre no ene hwe ba ko no so na mo wo ka dia wo pe na ma ko ma no e hye da check ya no mo hu se mbe ma we gie se de osi ne yere tie no se de osi hwe ne yere no me de me ho ko hyehye no kra na wo ne me da obetumi ahwe me yiye enti bi wo kra jibifo bi na anyum no enti wo se da no be chire be ma bi a wawale a wotumi hwe wa check ne yere se de ne yere sitie ne osi hwe ne mana no de ne ho ahye no wa te ba ko are enti o te ba ko we ya no de ahye no e ye wo dia ade so wo ko ho ye nhunu ye ntimi usu ntumi nsa wo dia mfirim ji se nyame ya adom wo ba ha ya na nyame ya wadom na die ne ya ya ama oni ka preso nko de be ye die ne nke ji abele na duma sei oni ka prenti se nya ha amama no ye from a momro ye from a momra na mutu na mo sei na wo oni ka presi ya nyame adom mpanimfo afadie ne ho ka se mu bape obeye die ne na ma na efia ye de adwo nyame adom bra wo bae eye na wo sirisiri se wo hunu de wonye na wo hwiri ko bonkum na wo hwiri ba nifa mesra mo ye fra mo amomra me tu ma ne so fo me pa mo cho mo mfa baako na mo ntena ho na ebeboa mo asen se we beba die na ni begu ani mu ase ne da ase ma